Osi Jompe, Asabia Kosi, Asabia Kosi, Osi Jompe, Asabia Kosi, Pia, Ewa.
Yo. Yeah, Melana. I saw one MP Ghpage. Let us say, why Yo. are you papa? Who was what I was saying? Why are dear papa? DC, APC. APC. Who was what I was saying? DC and then Uncle Fabi. And the first I shall see what me crow. Sabino Bian and Yanis. Baba, the one who to answer, said, the kind of grab one. Yes, I said, the father is so. Ada Obiara, Obaye, better the ever Boama, the Median course, the Jamina must. Nada, Nana, Swansea. For 2 fabric of 4, Minianum, at the Pro 4, and then another penny 4, my man 4, my penny 4, the Dominion must. Serbia Brown and Palace for another, the Dominion must send neck, who are going for my mother. That's what you may be, and then Omina, the Dominion. I mean, in Islam. Name of the and Dama come out to park as here. And it said, and you're going on. You're not called near Kona Abacabi F. Abba. Yes, a Kwabre Mpetebie-Fua. Kwabre Mpetebie-Fua, as yet, let's say. Is a Mpetebie-Fua, as yet, let's say. You can say Mpetebie-Fua. The drama of pro. You will pro strong Kubia. One of your piano and the piano. I explain what I tell you. And only Mpetebie-Fua. Now, what you also order the ball. Hang on the top. If you are not bigger, what goes to us from the warfare? What the affair? I pray for you. Seven and I knew him days here almost a Kwabre. And you see a Kwabre. And you see a Kwabre. About the protect. The Ghpage Yam. Then you have to man the boss here. Then you have to boss here. Then you have to boss here. Then you set the boss here. Kwabre, let's go. No, yes, yeah, almost a Kwabre. Sebi, Santa, one it's just for that. When you get your Kwabre. Kwabre, about yourself. And you're buying for and I'm not in the office. And I'm not going to put one and they are going to Kwabre, South Kwabre, Kwabre, so we can see the Indian Kwabre in the woman. Then you pass it. To know that about for. When you just are the answer. When you say that, the baby, I'm not saying I can say. Now, Kwabre, in your market, now come home. That's a Kwabre. We are that one. There will be because here is there. So be a year and we have a father. The midwifery, nursing training, the first year. So Kwabre, you are a couple more. That you give it by a baby. That you give it by a Kwabre. Master Chef come as here. Then we use the Kwabre there. Kwabre at Lepa. Kwabre and the Facebook boss here. Then you have to my boss here. The bar was in the Bristol. The bar was in Abona. Kwabre and him, my name, the Boakye Yam. So I get both where I. Then just here, dear me, I know what else. About yes, in my you know, be there on my head. But in a Muslim, but in a Muslim, in Chile, of course, but I must say, my
ama bɛda wɔn nyinaa ase kyerɛ sɛ wɔn nyinaa yɛ wɔn mpanimfoɔ ɛma wɔn nso bɛtɛ dwumadie akyi ɛma dwumadie ayɛ abɛhwɛ yɛbaa yɛn nyɛ sɛ ɛkura na ne yɛsusu no yɛ sika amanfoɔ yɛ wɔ biara yi na akoma pɛm ɛfiri sɛ ɔpan a yɛafa so yɛfa so yi a dodoɔ no abɛsua ama asante man mu ha Ghana man mu ha yɛnkuro no dodoɔ no afa no ntoma pa kasa afa akwanya yi so na mada adikurofoɔ no mapanifoɔ yi nananom ahemafoɔ ɛne nananom mpanifoɔ ɛda mo nyinaa mase sɛ mo nyinaa mobɛboae na saa da ahemafoɔ ma ne hyeɛ no nyinaa se ɛne nkuro a mobaeɛ bɛtɛ akyirɛ meda obiara se nyame hyira mo na akwantu yɛyɛ yɛtu ɛyɛ akwantu pa kyirima me ho deɛ yɛayɛ sɛ yɛabɛ mu bɛyɛ amanafo so hyira wo Buja kojo susu fra brad ko da brad Kwabre Mpetebie-Fua kena nana ma brafo mi afiafo chenche bo mu a o sesra asirisie ni asisisie na afiafo ni asia nyenya ba bi di wo bisie na kai Kwabre Mpetebie-Fua o fritintrede atetetefo ama montetie pa no huntino ada tapia betie montetie pa no abakosem esanse intetie pa abomope Kwabre asante Kwabre yenne Kwabre kunimino yenne kwaya ya breseseba sika ko Kwabre wo sika do fasnaye yenne kwaye brinwano yena kane teteno na kumasi tiye mpobia no eye niwa na kumasi ne nkwadom omupe buada ye no ba ye wuna ebohna data etiasia manememu kane no na yenko fa dodo na ye se info ye se nkrase info bia apoma no Mpetebie-Fua ani Mpetebie-Fua efise na no masi fiase kane no na yenko na ye se epura obi a tete ni nkrase opoma ni dia e di bonu kro ho ban eno le Kwabre di Mpetebie-Fua akwa aye yeso abesi temri na so mpanina ka asembite Setrenka, no name Mammonte, so for her pine say, on Tabby a century 1 falco. And penny for Nanano, Monsieur Bissate, in the Kwabre Mpetebie-Fua, I am your swallow. A Diana, me was a course for Nanadi, Mr. Davida, if you say, a giant Pesemuna, and Papa Moon, Antotna, Amane. Santi kwaya na ye kumase se bofo ada necessary emofraso ye ka manya obi temu kuma bi ye tuope ni na ye diensia Kwabre Mpetebie obi ase osinedua na so se ye ka manya semu mpanimfo ne oman mu kukudama Kwabre ye wo kukudama ani nti omabomu kuyi tete ibesile na so enyi impunso akọ ashira amaye ni na ye dientia Kwabre Mpetebie obi ase osinedua yenhye eninti ni mpanimfo bi tse otufo sia me pani baafo afoto himande se kan enam no so na enlele mbaaye me nam so meja epipa manyokwa eho aban mu akenka bia minka opo sadihie Sebedemina with na Kwabre Nema edikan chesi yeboa omo na edi apenten apia mi kan na mu e wo mra sebedem onu mo yanfo owusu ansa e wadi nfa me kwansie wo ni na ya mamumo adesi ye sansu ni se ye ba ma ye semu akukudama omuji wondin na ebigusu ji wondin NSA. His Excellency John Ajekunkufuor Yehimande Sikaya Nishi Efimori Honorable Kufuor Ensunchi Efimori Oba Penide da JJ Rollins Betre mu honam obre ne kon nakrana Oba sono Oba kama Nana Ajima Kunedu Rollins Dr. Amwako Akufuor Ebe Mami ya kia donko no ajime se enye no
Honestly, I don't say this year. Honorable Betty Mode is used to. No Honorable Alex Mode is used to. When did I do share this year? Honorable appointed to cook here, and the war said this year. Oku question me penny bar for Cotonana. Only my young Williams or Reku Aidu. Pia fancy deputy energy minister. Piao. May come. Nemeja. Christian. Edu. Poku. APC Ajumayura. Piao. And penny for Kwabre Mpetebie-Fua. Men can't show say. Mumba Hosso. Mumka Mumbo. Na Kwabre Mpetebie no yen kan bomufua efise empani ka sembi se ye du amanfosua na ye kan ya anom se ye ka akogye maya Kwabre ye di mu akotene pa se ye ka akogye maya Kwabre ye di mu akotene pa ye ni mo nya fa sense kofo edu maka sekete wo ni ohina odi kan de ne ho ba afode che santeman fi ho ye ka hema ni ahemfo abrempo wo kroyi mu a Kwabre ye di mu akotene nana no mo kwaso ye sire ni nchema mu abia na emu ye kai mo se mo bo mo so mo nka mo humbo na Kwabre Mpetebie no enka bo mu fua se no kwasem ampa ye jitu se Kwabre Mpetebie-Fua no ye bona tinase dia me kase o man free ya na waje me so se yemra se me kase Kwabre free ya na waje me so se yemra o man free ye yemra o man free ye Kwabre free ye e peli for madam wase